Di dwumadie ho kyia me. Dodoɔ no frɛ me Kofi Asubɔnten anaa Asukutoo yi pɛ berɛ. Ɛnnɛ, m'adeɛ nyinaa Agya Nyamekyɛ abɛka me nsa wɔ ha sei no, na yɛbɛtwetwe nkɔmmɔ ɛfa yɛ Berekum yɛwura ɔte kɔkɔɔ so ɔpemsoɔ kɔɔeɛ kyerɛ mmɛnsɛm kɛseɛ pagyaa Asanteman kɔɔ soro no. Ɛɛ saa pɛpɛpɛ na ɛtwa sɛ nka ɛkɔ no anaasɛ ɛɛ abakɔsɛm no ɛnte saa. Yɛtaa tete sɛ yɛn ankasa ankasa Asantefoɔ no, nka Yawada na ɛkɔ ayie. But ɛkame yɛ sɛ ɛnnɛ Memeneda na ɛyɛ ayie, ne nyinaa no papa no ɔde bɛgu ama wo. Nti wo deɛ ara ne sɛ wobɛnya berɛ na woatena ase na deɛ wonnim na wo nso ɛduru ɛyɛ akwanya a ɛbɛba nso a, wo nso woafrɛ si number no so 0244 84 0108. Me deɛ ne Kofi Asubɔnten, wofrɛ me sukuu sɛ oyi pɛ berɛ a, mɛgye wo so. Aha yɛ Kumawu TV sɛdeɛ mekaeɛ, ewiase. Kakrakra. Saa, sika no ba na ɔma wɔwɔ fa so, ah, wafena ana wakoa, ɔma biribi adi o. Sɛ sika no deɛ, ɛwɔ sika no, sɛ sika mmaa, sɛ biribi ani, Onyankopɔn na yɛbɔ no mpaeɛ. Nkurɔfoɔ koraa kaa sɛ wɔn bɛsɛne sɛne sika no aba koraa, wɔn obiara ni hɔ a wasɛne bi aba. Wɔn mfa mɛboa adwuma no na ɛnkɔ n'anim, ɛbɛboa yɛn. So ahaa because ɛyɛ sika ɛna wotua studio no yɛntena hɔ kwa. Daabi. Nti nka ɔmo nyɛ sɛdeɛ ɔmo de ɔmo ano kaeɛ no nka ɔmo ano ba no nka ɛmmra mu. Ɔpanyin Wadaroma ɛnɛ yɛfrɛ wo a ɛyɛ tete atempɔn no ara na yɛyɛ dɛ yɛtuo no. Ewiase no ɛsɛ yɛ akwantuo na na obiara fa kwan a sɛbi ɛɛ ne nanam anamɔn so anaasɛ baabi a ɔno n'afuom wɔ no ɛhɔ na ɔfa. Na ɛnɛ yɛn deɛ yɛnam tete atempɔn no so Asanteman mpuntuo. Ɛyɛ Africa mputuo na yɛ de yɛhwehwɛ. Yɛ wura ɔpemsoɔ ɔkɔ yɛ Berekum. Na dwabɔ no ase no ɔkɔ Yawada. Yɛ so yɛte yɛ man mu no yɛ yɛ kɔ nyinaa yɛ Memeneda ɛna yɛ kɔ. Yɛ wura kɔ no ɔde dɔm sɛdeɛ ɔka sɛ wokum apem a apem bɛba no ɔde apem ɛna ɛkɔɔyɛ. Ɛyi a yɛkɔ no nka ɛyɛ abusua kakra bi na nka yɛde kɔ ɛyɛ obi ayie ase. But wei deɛ asɛ deɛ ɔrekɔ ayie ne sɛ kuro no yɛ ne dea. Mpanin-sɛm te sɛn? Ɔdaroma. Yoo, mekyia atiefoɔ nyinaa ne ahwɛfoɔ nyinaa. Yeah, yɛgu so. Maame Adusa nso so yɛkyia no. Eh, Maame Joyce ne wɔn a aka nyinaa. Mede nkyea kɛseɛ nso ma Atonsuhene, me ara me dea. Nti. Nana Atonsuhene. Aye. Nana Atonsuhene, Wadaworoma, efie no, ahemfie no pɛɛ, asase no ɛda hɔ no, mesrɛ Wadaworoma, mesrɛ twa hɔ ma me, ɛhɔ na mepɛ. Yoo. Ah, mepɛ sɛ mede yɛ kookoo. Yoo, ate. Yoo, asɛm no deɛ sɛdeɛ woka no, ɛyɛ nokorɛ. Kuro no ankasa ankasa no yɛ Otumfoɔ kasa no dea. Berekum no. Aane. Ɛyɛ ɔno ara ne dea mmerɛ a wɔn ne eh, Germanfoɔ reko no. So, German no wɔ Cote d'Ivoire. Wɔn ba bɛfa Drɔbo, Sampa no kɔ no, wɔn na ɛyɛ saa Germanfoɔ no. Nti saa area no koraa no, seesei akora mefa no sɛ ɛhɔ yɛ German South na ɛhɔ German North. Nti abɛdi, ɛfa no abɛdi Ghana na ɛfa nso wɔ Cote d'Ivoire. Nti saa na ɛteɛ. Nti ntɔkwa no mu no, ɛna Otumfoɔ sɛdeɛ wei no Dɔmaa no wɔyɛ so stubborn ne ade ade nti no, ɛɛ wɔyɛɛ dɛn, wɔgyaa military no bi sɛ hɔ no wɔsɛte camp wɔ hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ information bi ɛne a na wɔde aba. So nti saa na ɛkɔkɔ yɛɛ ɛna wɔgyaa saa nkorɔfoɔ no wɔ hɔ. Nti ɛɛ asɔkɔrefoɔ no, wɔn na na ɛsɛ wɔn sɛ wɔn ani yɛ den sɛ na meka sɛ wɔn yɛne mfantefoɔ kɔko yɛ wɔn kɔgye drums bi a yɛfrɛ no apɛsomako nti otumfoɔ kaa sɛ wɔn hɔ ɛna na bi nso so wɔ danse adanse ɛna wɔn nso so wɔn a wɔn bɛka wɔn ho nti wɔn ba baabi de awa asu efiri hɔ nti deɛ ne yɛ keka no kuro no ankasa no otumfoɔ na ɛbɔɔ ne tirim pɔ sɛ ɔbɛma nkurɔfoɔ no aka hɔ ɛna wɔn kɔkɔ tena hɔ Because of saa nkorɔfoɔ no. Nti ɔkɔɔ ne man so kɔhwɛɛe. Ɔkɔɔ, seesei a kɔ a ɔkɔ yi deɛ, ɔkɔɔ sɛ ɔrekɔ akɔsra wɔn na wakɔma wɔn dɛmerefa ɛnam deɛ asie nti. Nana no nso adaa na ɔkasaeɛ nso ɔkaa ɔbɔɔ Otumfoɔ aba so sɛ ɔno ara nso na hɔ na ɔbɛsuaeɛ. Dɔmahene hɔ na ɔsuae. Ɛɛ Germanfoɔ no nyinaa mpo no dodoɔ no ara suae Kumasi, suae wɔ Asante ha. So nti ɛyɛ nwanwa sɛ ɛɛ asɛ wama ne batiri so too much. Obiara nnim deɛ ɛha no. Saa na Ei, ɛteɛ. Katakyie to bo ase. Sɛbi obiara baabi a ɔbɔ kwan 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 ɔtomfoɔ no na sɛ biribi hyɛ hɔ a ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛ Ɛɛ ɔpɛ sɛ firi ɛno hɔ. deɛ yɛn nyinaa yɛnim dada sɛ Aha. ɛɛ wɔn ɔsaa sɛ ɔsaa Asante ha ɔsaa kyerɛ ɔtumfoɔ na mmom no mmerɛ bi bɛsene kɔ no seesei a yɛkyekyɛ Kwame Nkrumah time a ɛbaeɛ yɛkyekyɛɛ region no mu no ɛbono no Asantefoɔ dɔɔso wɔ hɔ wokɔ Sunyani a yɛwɔ ɛyi Odumase. Odumase no, ɛfa yɛ Asante, ɛfa yɛ Bono. So na mekyerɛ no? Wokɔ ɔno ara ne area hɔ, Gyapɛ kurom, ɛhɔ yɛ Asante. Asantefoɔ, wɔn som Asante. So ho deɛ mekyerɛ no? Wokɔ Sampa, wɔn som Asante. Banda, wɔn som Asante. Ɛho deɛ mekyerɛ no? Woba woba ɛde so ɔde sɛn ɛɛ saa Sɛɛkwafoɔ yi, wɔn de Otumfoɔ bɔ asɔ ɛyɛ sika akɔɔ asɔ ɛde maa wɔn. Yɛfrɛ wɔn Kolango. Kolangofoɔ no. Ah, Kolangofoɔ no, wɔn wɔ ha, ɛna wɔn san wɔ Cote d'Ivoire. So wɔbɔ aso ma wɔn nti, so wɔn nso wɔn deɛ a ɛkuta wɔn sɛ wobɔ wɔn deɛ a, ade wei na wɔbɛtumi yi de akyerɛ wo sɛ yɛn yɛ deɛ ni. Nti asɔ kɔkɔɔ, wɔn nso wɔn deɛ adɔ na wɔbɛdɔ, ɛna wɔbɔɔ sika kɔɔ asɔ de maa wɔn. So nti wokɔ area no nyinaa, Tuobɔdɔm, nkuro no bebree, Nkoransa, so wɔn nyinaa ɛyɛ dɛn ɛbɛsom suae kyerɛ Otumfoɔ. Na yɛnhwɛ adeɛ, Akanfoɔ Mmerɛ bɛn na yɛde kɔ ayie, na mmerɛ bɛn na yɛyɔ ayie? Akanfoɔ deɛ, Yawada na yɛkɔ ayie. Yawada na yɛkɔ ayie. Ae, na yɛbɛnya nya yɛ independent yi baeɛ no, wohu sɛ buroni adwuma a ɔbɛyɛeɛ no, ɛna wama ade no abɛhyɛ weekend. Nti day time no, wobɛkɔ akɔyɛ ayie no na akɔyɛ biribi a ɛwɔ hɔ. Wobi a wonnya dɔm koraa te sɛ deɛ bi a wɔreyɛ no weekend no, ɛna ɛmaa ɛkɔhyɛɛ hɔ. Na Sɛ yɛ yɛse, deɛ, yɛ da no eh, yɛse, yɛ Yawada. yɛse amanne yɛnto ntwene. Yɛn wura ɔpem soɔ, mennye nni sɛ ɔbɛkɔ ayie Memeneda. Anaa wakɔ bi pɛn? Ɔno deɛ ɔnkɔ ayie Memeneda. Ɔkɔ Yawada. Ɔno koraa me menkae ne yɛ a, ɔmaame Nana Afia Kobi Ampem, deɛ ɔtɔ so mmienu, ɔfiri mu no, ɛduru Memeneda a wantena ase o, sɛ wɔhwɛeɛ a, yɛyɛ n'ayie no koraa Memeneda wantena ase akɔsi n'anwummerɛ nnɔnsia ansa na wɔbaa adwam. Na sɛ ɔkɔ homeda mu. Ɔkɔ homeda mu. Mo. Ɔsɛvo, ɔdi homeda no. Bible no ankasa no a meka sɛ da biara na bɛdaa no na meka Bible no ankasa no yɛ yɛn nananom dea. Nti ɔno ɔbɔ ne Bible no ho ban because of deɛ ade no a ɛbɔ ne moma so no deɛ ɛda ne kɔn mu no a meka sɛ ɛyɛ breast plate no. Nti ɔno twerɛsɛm no ɔbɔ ne ho ban ɔdi saa asɛm no so. So na mekyerɛ no ɛmfa ho ne biribi a keka ka ho a wɔbɛka sɛ bi a ɛnyɛ yi but ɔnim sɛ adeɛ no yɛ ne dea twerɛsɛm no koraa no yɛ ne dea. Saa na ɛteɛ. Yɛhwɛ adeɛ Ɛnyɛ wɔ ha mmorɔfo no sei. aguɔ no mmorɔfo no aguɔ no deɛ wɔn nni ɛnyɛ wɔn dea o yɛn Mate dea. ase. Saa na Enti ɛteɛ. sɛ broni bae ɛna ɔde n'adwuma bi amra yɛn, na yɛwɔ yɛn abakɔsɛm ne amanneɛ wɔ hɔ, na Yawada yɛ da a yɛde yɛ yɛn yɔ. Menim sɛ Dɔmaa ka Akanfoɔ ho. Ɛyɛɛ dɛn na Dɔmaa deɛ ɔreba no, ɔba ɛyɛ Wukudɛ, na yɛama no ama Yawada, anaasɛ yɛama no amma n'anim, na Yawa, Wukudɛ no mmom a ɛnyɛ abakɔsɛm, ɛnyɛ amanneɛ sɛ nnipa anaa ɔhene ɔpɔn anaa ɔhenepɔn sɔre sɛ yɛde ɔberempɔn reba awukudɛ. Ne mpanisɛm ne sɛn? Ɛno koraa no deɛ ɛm sɛ mfomsoɔ na wɔyɛ, calculation no a wɔbuiɛ no, ɛda no a wɔbuiɛ no na ankɔsi yie. Ɛnni kwan sɛ awukudɛ no koraa no wɔyɛ ayie. So na mekyerɛ no? Nti ɛno deɛ ɛyɛ mfomsoɔ na ebi a ɛbaeɛ. Nti ade no nso yɛde to ɛpa so a, gye sɛ ebi a nansa ansa na yɛayi no. Nti sɛdeɛ na dɔmaa deɛ na ɔsi yɛ, ɔhu sɛ da biara ɔne Otumfoɔ no na wɔn hyia a, ɛnyɛ adeɛ a ɛde asomdwoeɛ bɛba. So na mekyerɛ no? Nti na maa kɔɔto baa mu sɛ wɔn nyɛ no sei. Na sɛ wɔantumi amma Okuada no deɛ a, Yawa, Yawada no deɛ mma wɔmma. Because Asantehene ba, ɔno ara ne kuro wura. Because ɔno ara na ɛbɔ ne tirim pɔ sɛ wɔn nkyekyere hɔ na ɔde wɔn settle hɔ. So na mekyerɛ no? Nti na yɛ nkurotoɔ, sub chiefs no yɛ nkono, nti yɛfrɛ wɔn Adampa nkono. So Adampa nkono. Nti 1874 a Kofi Kakari ne Oburoni ko yi a wɔn di yɛ so nkunim yi, ɛna wɔn Dɔma ne Germanfoɔ no a wɔn wɔ yi no, wɔn sɔreeɛ. Ɛm sɛ wɔn deɛ yɛfrɛ no Agyeman biribi bi ɛɛ ɛɛ Adinkra Agyeman. Wɔn sɔreeɛ a wɔn bɛto hyɛɛ Berekum ne Nsoatre so. Ɛhɔ koraa mpo na wɔn nyaa ntam bi a wɔn ka ntam sɛ nkyimina meka ntimbra nkyimina ta mpam. So nkyimina ntam. So nti saa oath no, saa ntɔkwa no a wɔde wɔn yɛɛ no, wɔbɛto hyɛɛ wɔn so prɛko pɛ. Nti wɔn wieɛ na eh, German hene kaa sɛ, sɛ Otumfoɔ pɛ a ɔmmra ne ne bɛko no, ɔde ne mpaboa na ɛne ne bɛko. So wɔn de wɔn mpaboa because wɔn deɛ na wɔn wɔ saa wɔ mpɔnkɔ because bontuku hɔ no ne adeade no nti wɔn te pɔnkɔ so nti wɔn de wɔn mpaboa na ɛne wɔn ɛne Asantefoɔ bɛko. Nti sɛ ɔbɛtumi a ɔpɛ a ɔmmra because ɔnam already no na because of wɔn nti ɛna ɔde Berekum bɛsii hɔ. So nam tɔkwa no a wɔne wɔn kokoeɛ no, saa mmerɛ no na wɔkɔtwaa ɔhene no ti. So yɛfrɛ no Nana Adinkra, ɛɛ, yɛwɔ Adinkra Gyaman, Adinkra Kakari. Adinkra Kakari no, ɔno ɛna wɔtwaa ne ti. Ɔtraa, ɔdwane kɔɔ Bontuku, wɔn antimi, ɔntimi no, ɛna kuro no, Bontuku kuro bi a yɛfrɛ no Kowu, ɛna hɔ ɛna wɔkɔkyee no a wɔtwaa ne ti. Nti hɔ no sɛdeɛ wɔn si yɛ stubborn no nti na wɔsi te saa ayi no sɛ wɔn ntena hɔ sɛ nkee sɛ nka yɛ nnɛ koraa yɛbɛka sɛ barricade. Ɛne yɛnhwɛ adeɛ wɔ ha sei, ɛɛ video no deɛ ayɛ ready no na mpakyɛ wode atum ama yɛ na yɛtie mpanin nsɛm. Mmerɛ a Otumfoɔ kɔɔ ɛyɛ Berekum ah, ɔkɔmaa ɛyɛ wɔn Yaakɔ. Deɛ ɛsii wɔ hɔ no, mepɛ sɛ yɛhwɛ na atiefoɔ ne ahwɛfoɔ no a wɔrehwɛ no, eh, yɛaka biribi afa ho. Yɛkɔ na yɛkɔhwɛ Berekum Otumfoɔ Osei Tutu ah, the second ɔkɔeɛ no, Menni kwan a ɔfaa so. biribiara ka na mmom adeɛ no ansi no nkae da biara mɛkae. Ebia da bi no ho akɔyɛ dɛ akɔ hia ama Berekumfoɔ. Asantefoɔ no no aha okum apem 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 bɛba no no ei akora wohwɛ ɛyɛ kwan a Asante kɔ ayie yɔɛ a wɔn kɔm obi yɛ akɔ na asɛ wɔn pagya wɔn ahennie ɛwɔ berekum etu ɛto yɛ ɔbaahemaa yɛ asantoa ɛtutuo no ɛba yɛn mpanin nsɛm mu a asekyerɛ ne sɛn ɛwɔ obi man so ɛna obi kurom ɛna wɔn kuro ketewa yi mu. Ah, sɛ kuro no wɔn ana ɛteɛ nti wɔtumi yɛ deɛ ɔpɛ biara wɔ hɔ. Ɔnam sɛ ɔkɔɔ Koforidua, New Dwabin, the same thing na ɔkɔyɛɛ hɔ, dɔm a ɛkɔɔ, ɛno koraa sɛ ɔno koraa ɛnyɛ easy kɔduru hɔ a ɔtumi sɛ, nti time biara baabi a ɔbɛkɔ biara ɛdɔm di ka ne ho. Na yɛhwɛ Yeah, adeɛ, saa na ɛteɛ. etuo a ɔbaa yɛ asantoa ne Ɛtoɛ. ɔɔtoɔ no, asekyerɛ ne sɛn wɔ hɔ? Asekyerɛ no yɛ mmerɛ a time a wɔn ne mmorɔfo no, Kwasi Buroni yɛɛ sɛ ɔbɛfa ɛɛ ɔde sɛn, Nana Prempeh de sɛ first no ɛkɔɔeɛ no, na wɔn baeɛ sɛ wɔn se wɔn pɛ sikadwa kɔ so nso aka ho nti yɛmfa mma wɔn. Nti ɛhɔ no na wɔn se wɔn mpene. I see. Saa na ɛteɛ. Nti sɛ ɛbaa saa no, ɛna wɔn nso so, nkurɔfoɔ no kaa sɛ wɔn mpene koraa na wɔn rehwehwɛ. Nti bare na tuo no kɔtoeɛ. Nti saa na na ɛteɛ. Tɔto Nti bare. saa na ɛteɛ. Nti wɔne wɔn di siani. Na ɛnyɛ asɛm ketewa, ɛyɛ one whole year. Na wɔn di ɛyɛ asa Ae, asa ne ae, ani. ɛyɛ one year, afe baako. Nti time akyire no afei deɛ ɛhu sɛ ɛna Asantefoɔ no hu sɛ wɔn so wɔn ako ara wɔn abrɛ. Nti na ebinom koraa koraa ankɔ. Sɛ nka wɔn nyinaa ka ɛka bɔ mu a nka mmorɔfo no ntim wɔn nka sɛ nka wɔn bɛte akɔ akyire. No, because wɔn nso ba no soldiers no dɔɔso. Soldiers no nso bi ntua kasa. Hausafoɔ no wɔn firi Kano, Nigeria ɛna wɔn de wɔn baeɛ. Kurufoɔ firi Liberia ɛna coastal tribes no bɛyɛ 10. Wɔn nyinaa. Wɔn kyi wɔn gu ha. Kumasi fort hɔ no, kɔkɔɔ no, ɛdan kɔkɔɔ no a esi hɔ no, sogyafoɔ no afa no. Museum hɔ no, wɔn de sogyafoɔ no bi, mmorɔfo no akyi wɔn gu hɔ. Wɔn kyi wɔn gu hɔ, ɛna ɔno nso so, na afei sɛ wasɛ wɔn akodeɛ na asa nti no, ɔno nso so ɛrepɛ baabi afa. Nti ɛm sɛ ɔde kɔ, sɛ saa kuro wei, wɔfrɛ no sɛ Kunsu. Ɔfiri Kunsu no, ɛna ɔbaa, ɔde sɛn saa kuro yi wɔ Santase akyire ha. Yɛfrɛ no kuro bi. Ayifoɔ no, Mansofoɔ no bi a, wɔn wɔ Asante ase akyiri ha yi ara. Bebu. Daabi, wofiri Bebu a na akɔ hɔ. Ɛɛ. Wɔfrɛ no biribi saa, oh, ne din me werɛ afi. Bofiedu. Ah, nyɛ Bɔfoɔdu, ɛno hyɛ Bebu akyi hɔ. Oh, I see. Ahaa, wɔfiri hɔ no nso so anyɛ ayi, ɛna ɔde kɔɔ baabi a, nti hɔ no na ɔse, wɔn sɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, sɛ ne nkorɔfoɔ no bi wɔ Nyinahene side hɔ, nti ɔnkɔ hɔ. Nti ɔkɔ kɔ Nyinahene side hɔ no, ɔkɔɛ no, hɔ no anyɛ ayi na ɔkɔhyɛɛ n'akuraase. Nti hɔ no, ɛm sɛ nkorɔfoɔ bi nso kɔmaa information ɛna ɛmaa yɛbɛyɛ, na ɔne akwadaa baako na ɛka ne ho. Abaayewa baako na ɛka ne ho na ɔkuta ne nnoɔma, ne tuo ne adeade nti ɛhɔ Na nom sɛ yɛbɛkɔ hɔ, saa na ɛteɛ. baabi a wokɔ woka no, yɛfrɛ hɔ ɛserɛ so, Anyinanyini serɛ Serɛ so. so, serɛ Anyinanyini so. serɛ so na ɔkɔkaeɛ a, Ahaa. enti ne dan no nie a, na nsuo Saa. no nie, na ɛyɛ ɛɛ nwura no nso nie, Saa na enti ɛteɛ. ɔte hwe na wabɔ awura nwura Saa na no mu. ɛteɛ. Ahaa, Anyinanyini serɛ yɛbɛkɔ so. hɔ, ne Ɔno na, batakari ɔno, ɛɛ. ne nyinaa a yɛsɛ ɛwɔ ahemfie no, ne batakari no wɔ hɔ. Saa na Na ɛteɛ. yɛn wura Agyemabadu, yɛn wura Agyemabadu ka asɛm bi, na saa asɛm no mu oduru ma me. Ɔse sɛn? Yɛkɔ ne kɔhwɛ Agyemabadu deɛ no so, yɛwie a ne aba fie. Mate. Ah, sɛ Agyemadu deɛ, ah, yɛn wura Agyemabadu deɛ aduru, aduru nso a, ɛdɔm ahene asɛm a ɔka nso so ɔwɔ ayie no ase so nso a, mom yɛntie. Minister for National Security bɛfrɛ me, Minister for Chieftaincy bɛfrɛ me. Na nhu nea ɛbɛka no na ɔyɛ msere. Bɛ ne bɛ mmɔbɔ. Me me adwo mɛdo me nyɛ mmɔbɔ. Because brekum hene me m'anim yi ho di m'akyi no pia ma ɛyɛ me ne me kɔ hyɛ n'animuonyam. Ɛyɛ me ne me kɔ hyɛ n'animuonyam. Na nea na mmom nea asi no menni biribi biara ka. Na mmom Adeɛ no a asi no, nkae, da biara mɛkae. Minister for National Security bɛfrɛɛ me, Minister for Chieftaincy bɛfrɛɛ me. Na nhu nea ɛbɛka no na ɔyɛ msere. Bɛ ne bɛ mmɔbɔ, me me adwo mɛdo me nyɛ mmɔbɔ. Because brekum hene, me, m'anim yi, ho di m'akyi no pia ma, ɛyɛ me ne me kɔhyɛ no animuonyam. Ɛyɛ me ne me kɔhyɛ no animuonyam. Na nea na mmom nea asi no menni biribi biara ka. Na mmom adeɛ no a asi no nkae da biara mɛkae. Minister for National Security bɛfrɛɛ me, Minister for Chieftaincy bɛfrɛɛ me. Na nhu nea ɛbɛka no na ɔyɛ msere. Bɛ ne bɛ mmɔbɔ, me me adwo mɛdo me nyɛ mmɔbɔ. Because brekum hene me m'anim yi, ho di m'akyi no pia ma ɛyɛ me ne me kɔ hyɛ n'animuonyam. Ɛyɛ me ne me kɔhyɛ no animuonyam. Na nea na mmom nea asi no, menni biribi biara. Asɛm a papa yi ka emu oduru. Ɔsɛ ɔno na nkɔkɔhyɛ ɛyɛ Berekum ɔhene no, man hene no animuonyam. Na ɛyɛ ne mmɔbɔ. Ɛyɛ BNI foɔ frɛ no. Ɛyɛ ahemfoɔ mpanimfoɔ nso frɛ no. Ɛɛ mpanin atitiriw dodoɔ no ara frɛ no. Na ɔno, adeɛ a wɔyɛ nyinaa ɛyɛ ne sere, ɔno ɔnyɛ mmɔbɔ. Akora, asɛm a panyin yi ka yi, wosɔ mu sɛn? Sɛ ɔno na ɔsɛ kɔhyɛ ɛyɛ. Nkurɔfoɔ no bi de wɔn kɔe unexpectedly because of Asante eh, Sagrante war no nti ɛna maa wokɔyɛɛ saa adeɛ no sɛ ɔna mekyerɛ no nti ɛmaa wɔn ka wɔn hyɛɛ mu ɛma afei wɔn bɛhyɛɛ wɔn ase sɛ ɔna mekyerɛ no wɔn bɛhyɛɛ Dɔma ne Gyaman ase so nti na Asante ɛ Berekum no wɔn ntumi mma Asante biem so abɛsi 1950 a wobɛtumi ate wo ho ɛna wo wei wote wo ho nti deɛ bɛyɛ animuonyam na akɔhyɛ wei sɛ ɔna Ah, asɛm a woka yi. ɔno no deɛ ne deɛ Ti, ɔ, ɛm sɛ woate n'asɛm yi o. Ɔse ɔno na ɛbɛhyɛ animuonyam. Ɔpa kyerɛ sɛ Ah. wɔyɛ National House of Chiefs Aha. ɛwɔ Bono seesei yi. Aha. Sɛ ɔna mekyerɛ no nti sɛ ɔno na ɛyɛ National House of Chiefs Bono deɛ ɔno na ɛwɔ sɛ ɔbɛhyɛ no animuonyam na Otumfoɔ deɛ ɔbɛhyɛ no animuonyam a ɛnyɛ yie anaa ɔno a ɔde ne man. Ɔman no, ɛnyɛ obiara deɛ o. Oh, saa na wɔpɛ akyerɛ? Ɛn, saa na wɔpɛ akyerɛ. Ei. Sɛ ɔno na ɔwɔ sɛ ɔbɛhyɛ no animuonyam. Wohyɛ no animuonyam wɔ sɛn? Because already no, nipa no koraa a ɔkyekyere kuro no, wo ne no wɔ asɛm. Ɔnkaa bi nhyɛɛ mu, da biara wosɔre tia no. Bere ayi, ɔde sɛn, ɔde sɛn, Asumenya ahenni a na yɛbɛsi, ɔhene deɛ toɔ dada, wode wo ho bɛwuraa mu. Bɔmaa, the same thing. So bɔmaa nso so, wɔbɛpam wɔn firi hɔ. Asantehene bɛpam wo firi hɔ ama woantena hɔ. Nti ɛyɛ dɛn na kuro no yɛ wo dea? Nti ɛdeɛ bɛn paa na Asante ahunu afiri ɛyɛ Dɔmaa hene no hɔ a ɔbɔ no pirimi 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 pirimi? Wɔn nyinaa nso Dabi yɛ sɛ ɔno no Akanfoɔ. deɛ ɔbɛyɛɛ ne sɛ ɔbɛtenaa Kumasi ha no na Asantefoɔ Poku ɛ ɛ sɛ ɛyɛ Nana Obiri Yeboah ɔdi ahenkan ɔno baeɛ sɛ ɔrefrɛ ɔrekreti Ashanti Confederation sɛdeɛ ɛbaeɛ Kumasi yɛte ha na obi abɛto ahyɛ wo so bi a armed robbers na wɔn abɛto ahyɛ wo so nti yɛn prenti saa adeɛ no na praeɛ hɔ yi ɛka bɔ mu a ɛmmu woyi baako a na ɛbuo n'asɛm a ɔde gyina so a ɔde kyekyere Asantema nti wɔn twitwaa wɔn kokoe nti ntɔkwa no mu no na ɔne Asantefoɔ ne ɔde sɛn saa tam koraa na yɛ Kwaamanfoɔ ne yɛmfa Asante no mɛto wɔn so koraa mpo na yɛfa no Kwaamanfoɔ ɛna ɔkɔto hyɛɛ wɔn so so na mekyerɛ no nti ɔne weinom koe Nti wei sei no ɔhene no biribi kaa no da sɛ pea pea anaasɛ sekan bi kaa no ɛna ɔde kɔɔ fie wɔn saa no yareɛ a anyɛ yie na ɔde wuiɛ so na mekyerɛ no ahaa nti ɔno koraa ka sɛ ɔtwa ne tiri koraa mpo a ɛnyɛ nokorɛ saa so na mekyerɛ no Mpanisɛm kyerɛ oh sɛ ɛnyɛ nokorɛ oh ɛdanse a ɔsɛ kɔyi ntɔkwa saa no de ne baeɛ o. ntɔkwa no siiɛ no sɛdeɛ da biara wɔn ka ntɔkwa no siiɛ no ɔtenaa Kumasi ha ɛkɔpem sɛ Pokuware baeɛ Pokuware baeɛ a wɔn bɛ fɔɔmo Confederation no sɛ afei deɛ ɔne ɔne ayi Anɔkye Frimpong baeɛ no wɔn bɛka bɔɔ mu ɛna wɔn to hyɛɛ no so ansa na mpo na wɔn ne ayi Dɛnkyira ɛkɔko sɛ na mekyerɛ no nti ɛto kyɛɛ no so na ansa na ɔno ɔfiri mu akɔ nti ɔkɔɛ no ɔne ne nam akɔsi Ahafo ansa na ɔkɔ Abesim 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 nso wɔn san akɔto hyɛɛ no so sɛdeɛ ɔyɛ ne mmɔ ho nti saa na ɛteɛ deɛ baabi a ɔhyɛ biara ɔsɛ yɛku no ɛna mo a wɔtwe twe kum Dɔmaa Kusi no ɛna deɛ ɔbɛdi adeɛ wɔ Bɔmaa nso yɛfrɛ no Bɔmaa Kusi sɛ nam sɛ ɔno nso wɔn ɛkɔ kra kra ne firi hɔ nti n'akyiriakyiri no ɛne bɔda no so hɔ sɛ nam kyerɛ saa na Yɛnhwɛ ɛkɔyɛ. adeɛ, yɛka Akanfoɔ a, na sɛ ɛyɛ the whole West Africa ɛna ɛyɛ Akanfoɔ. Deɛ me menim no no, wokɔ Nigeria a, yɛwɔ Akanfoɔ no bi wɔ hɔ. Ishans. Wokɔ ɛyɛ ɛɛ Mali, Ethiopia, other African countries nyinaa, Akanfoɔ nyinaa na ɛyɛ dɛ ɛwɔ hɔ. Yɛn nuanom anaasɛ yɛn wura ɛyɛ Agyeman Badu, ɔno nso yɛ Akanni a ɔno na ɛyɛ ɛyɛ ɛɛ Aduana. Ɔno ɔnyɛ ɔnyɛ Aduana piesie na gye sɛ ɔn sɛ deɛ ɔsi kasa ne sɛ deɛ tɛm biara ɔyɛ vocal no na ɔbɛka sɛ bi a ɔna ɛyɛ Aduana piesie daabi. Oh papa, Aduana piesie na mebɔ ne din o. Sɛ yɛka sɛ piesie a, deɛ ɔyɛ panyini a ɔwɔ mo mu no, ɔno na ɛbɛyɛ dɛn? Nti sɛ wafa mo abusua a, sɛdeɛ panyin a ɔwɔ mu no, ɔno na ɛyɛ. Deɛ ɔno da wɔn ano. Ɛna da bi ada no mebaa na meka sɛ wɔfrɛ no Agye Nkɔkɔbo. Agye Nkɔkɔbo. Saa na ɛteɛ. Kyerɛ sɛ papa yi ɔnyɛ ɔnyɛ piesie? Dabi dabi, wɔn deɛ sɛ wɔn nenam mu ara kɔeɛ ara, wɔyɛ ka fekuo no wɔn di wɔn akyi ara ansa na wɔn bɛduru, wɔn bɛ wɔn bɛsoɛ wɔ bepɔ no so hɔ no na ntɔkwa no baeɛ a Akuapem ne Akyem ne wɔn koeɛ no, wɔn antumi annyina anim. Ɛna wɔn pam wɔn kɔ gu nsuo no akyi. So Akosombo hɔ no, wɔn tra Akosombo a wɔsɛ wɔn kasa kuro no wɔ hɔ, Akwamu fie no wɔ hɔ. Ɛna wɔn no dan wɔn ani. Ɛma wɔn baa sɛ wɔn kaa sɛ sɛ wɔn bɛgyina bɛka sɛ bi a mmaa bi ntɔkwa bi na ɛma wɔn dan wɔn ani a no. Ɛyɛ ntɔkwa no na wɔn antumi. Ɛna wɔn dan wɔn ani baa Nsawam. Ka wɔn bɛba no sei no wɔn bɛdi kan bɛ wɔn bɛsoɛ Nsawam ansa na wɔn foro bepɔ no. So na mekyerɛ no? I see. Ahaa. Nti saa na ɛkɔkɔ yɛ nti na ɛyɛ sɛ ɔsan dan n'ani sɛ neɛ saa deɛ yɛmpɛ yɛn akyiri baabi a ɛwɔ sɛ yɛkɔɛ no yɛmfiri yɛn nsa nkɔ bio. So na mekyerɛ saa na ɛkɔkɔ yɛ nti wɔn nenam ɛbɛsii Kwawu area Eastern region ansa na wɔba Asante wɔbɛbaa Kumasi. So na mekyerɛ no? Kumasi baeɛ koraa ɔde ne ho kɔfam Dankyira tam a na Dankyirafoɔ yɛ ɔyɛ no sɛ ɔbɛtumi ne wɔn ayɛ dɛn nso ansa na anyɛ ayi ɛna ɔsan bɛtena hɔ. So na mekyerɛ Yɛwura saa na ɛteɛ. ɔkɔ ayie akɔ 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 atitire ne anintire ayie paa. Nso eh, menhuu sɛ dodoɔ no ara ɔte apakam. Wɔn deɛ baabi a ɔbɛkɔ biara ɔte apakam. Ɔkɔ ayie bi a ɔte apakam. Sɛ ɔno koraa ankɔ a, ne hene bi a ɔbɛkɔ biara atena apakam. I see. Ɛno bi na last wɔn kɔɔ Nkran na Nkranfoɔ no sɛ wɔn mpene ma wɔntena apakam wɔ hɔ. Ɛno nso so na ɛni nhwɛ baabiara. Akɔ sɛ obiara akyiri no. Ɛdeɛn ntia na ama wɔn amma no antena apakam? Sɛ ɛyɛ a na wɔn feel sɛ wɔbɛtena apakam deɛ na ɔyɛ kɛse sene wɔn. Sɛ wɔn no, wɔn nso sɛ yɛne wɔn ko, Nkranfoɔ no sɛ yɛne wɔn ko ɛ. Saa tam a na Asantefoɔ ne Mfantefoɔ ko no, na wɔn ne Nkrafoɔ ko. Na wɔn ne Akuapemfoɔ ko. Tribes mako mako mmiɛnsa no ade one spot no wɔn ko. So na mekyerɛ no. Wɔn defeat wɔn soso. Asante defeat wɔn so. Saa groups no nyinaa. Enti yɛnhwɛ. Ansa na wɔn bɛka bom a wɔn ne wɔn bɛko ayi Dodowa war no. Aduanafoɔ anaa Dɔmafoɔ, Dɛnkyira, ɛna ɛyɛ Nkranfoɔ yi, wɔn mpɛ Asante asɛm. Ah, saa na ɛteɛ, wɔn mpɛ wɔn asɛm. Ne nyinaa yɛ Ɛkyerɛ pirimi sɛ pirimi because nti. of ntɔkwa ntɔkwa a wɔn ko na wɔn defeat wɔn nti time biara no, ɛna before sɛ Broni ma wei ase no na wɔn hyɛ wɔn ase, wɔn hyɛ Asante ase. I see. Dɔmaa koraa wɔn nyɛ ayi koraa, wɔn koraa wɔbɛsua akyerɛ Asante no. Papa yi a ɔte so yi. Ɛn, wɔsua akyerɛ Asante hene. Agyema Badu. Saa na menim, ɛn, wɔsua akyerɛ Asante hene. Nti ɛnwanwa sɛ ɔyɛ saa adeɛ no. I see. Ɛn, nti seesei ano ɔno mmom na ɔsɛ ɔba fam. Because wo nkurɔfoɔ mu hɔ nyinaa ɛda Asantehene ano. So na mekyerɛ no. Yɛnim sɛ yɛn nyinaa yɛ kɛseɛ ɛne Bono Techiman. So na mekyerɛ no. Na ɛyɛ Bono kɛ ɔno yɛ ɔyɛ kɛseɛ a yɛnim sɛ Akanfoɔ no nyinaa yɛ move a ɔno na ɛka ɔyɛ popular saa time no. So na mekyerɛ no. Dɛnkyerɛ o hwan yɛ obiara na ɛyɛ dɛn. Yɛn nyinaa they move together but ɔno na na ɔyɛ ɔhene a na obiara nim no. I see. So na mekyerɛ no. Techiman no yɛfrɛ no Oburumankoma. Oburumankoma. But seesei a wokɔhwɛ wɔn abakɔsɛm no a, wɔn adane no sɛ Nana Asaman. Wɔn pɛ sɛ kyerɛ sɛ Oburumankoma akɔyɛ mfa nti no wɔn pɛ sɛ wɔn sesa no but ɛntumi nyɛ yie because years no a yɛde baeɛ no wɔn kate years no so. Wɔn akate years no so so nso saa time no a wɔn bɛ settle ha nom a wɔn brɛ ha no deɛ Oburumankoma na na edi hene. Edi ayɛ asa ne Ɛwɔ nyinaa Bonoman so. Akanfo Akanfo Yes, no nyinaa. yes ɛwɔ Bonoman so ansa na wɔreba Techiman. Because of eh earthquake no, earthquake no that area no yɛ firi. Wɔn sɛte yɛ firi ansa na wɔn ba Bonoman so, ansa na wɔn ba Techiman. I see. So na mekyerɛ no. Nti wɔn nyinaa no yɛ yɛ adeɛ baako but ebinom de ani kyerɛ Cote d'Ivoire ɛna wɔn san yɛ dɛn ɛɛba. So na mekyerɛ no. Asante na meka sɛ yɛ kura Bouna wɔn kɔ yɛ Asantefoɔ no deɛ ɔne wɔn ho ɔhene. Wɔn kɔ tena kakra na wɔn afiri akɔ kakra saa. Nti Baoule wokɔ a wɔn wɔ abusua wɔ hɔ. Wokɔ Dawukro Dawid no nso so wɔ Cote d'Ivoire, nanso wɔn hene wui. Asantehene maa nkurɔfoɔ kɔe kɔtenaa apakaa mu yɛɛ ayie. I see. Sɛ na mekyerɛ no, Dawu kuro, wo wuram, baabi a weinom ka, di abe, di ak, di aba kurom no, woduru hɔnom a, wokɔ anim kakra a, nsuo no da hɔ, na wamane, da ara, na wadamene, na ɔde kɔ Dawu kuro, ɛhyɛ inside hɔ. Sɛ na mekyerɛ no, a wɔn nyinaa ɛbɛsom Asante. Nti wo nso adɛn nti na wo sɛ wo deɛ wo sɛ wonsom Asante a obiara nka wo ho asɛm but wo ne wɔn ba mmɛko ne wɔn kasatia ne basabasa ɛmfa biribiara mma. Yɛn nyinaa yɛpɛ asomdwoeɛ sɛ ɛnɛ anigye aba a independent ne yɛyɛ sɛ obiara mfa ne ho nti sɛ wonsan mɛsɛ womɛsɛ na obiara mpa wo kyɛw. Techiman sɛ omesuae sɛ obiara nka Techiman na obesuae irrespective because bɛhyɛ n'ase deɛ a ɔwɔ sɛ wosuae kyerɛ no. I see. Saa na ɛteɛ. Nti na ɛma Asante yɛɛ kɛse. Poku Ware ko yɛ akɔduru Little Popo. Lip eh, Benin. Benin. Aish. The door of no return. Wokɔ anim kakra bɛyɛ 10 kilometres a, the door of no return no wɔ hɔ. Lipopo hɔ no. Ah, the door of no return. The city of Judah, city ɛwɔ hɔ in the year 1743 akɔsi 1747 no mu nyinaa na wɔn wɔ hɔ. Pokuare sɛ ɔmo kyɛ no ɔkoe nti kingdom no fa ne se ɛsoro sei ɛna ewura mu ɛna ɛfa ne si a coastal nso so ɛkɔ. So little popo nti wɔn nyinaa no sɛ nyɛ sɛ bi a mmorɔfo no na ɛbaeɛ a nka sɛsi a nka ebi a yɛn nyinaa koraa no ɔhene baako kasa baako na nka bi a ebetumi aba so. But nti sɛsi a na wokasa Ghana yɛn kɔka kasa baako a obiara nte aseɛ. Ɔho na mekyerɛ no ɛbɛkɔ akɔfa ntɔkwa koraa na aba. Ɛno nso so ɛma yɛn ani nkɔ yɛn Onnye anim. nni sɛ ɛyɛ dɔmaa n'apem a ɔde bɛba ɛyɛ berekum ɛna ne ɛbɔ ɛyɛ Ghana man nyinaa hu. Ɛno nti na ɛma wɔn ka ɛyɛ nkabom esi ne kwan sɛ wɔn ma ne ma. Ɛdeɛn na ɔde bɛba? Oh, sɛ yɛn wura ɔkɔ ɔde ne dɔm na ɛkɔe. Ɛna papa yi nso ka ɔde nso de ne dɔm na ɛdɛ ɛba. Nti wonyi ni sɛ ne dɔm a ɔbɛkyerɛ ɛne n'amanne ne amammerɛ a ɛbɛyɛ fɛ aboro Asante deɛ so nti na ɛma Daabi. yɛsii no kwan. Already no wo ne no ɛyi ano. Woyɛ sɛ wo ne no Oh, na pra. sɛ ɛnde ɛnde agya Woyɛ sɛ wo ne no yɛyi pra. ano. Daabi Ah, daabi wo daabi ne no daabi. pra adeɛ. Meba Wo meba. ne no pra adeɛ. Adeɛ a Ah. ɔno ne kuro a wakyekyere ɛdɛn na ɔba bɛyɛ dɛ. So wɔ sɛ ɔhia wo a, ɔnhia wo. Oh, na sɛ yɛto yɛn nsa frɛ no. Sɛ wɔto wo nsa frɛ no, time no a ɔsɛ ɔmmra no, wamma. Ne sɛ wo nso wonim Yɛse sɛ wo ne wo wura ntumi amanne ne nhyia. amammerɛ mu Akanfoɔ yɛnkɔ yɛnkɔ ayie ku ɛɛ ɛyɛ ɛɛ akudɛ. Akudɛ bi na ɛkɔ ayie. Nti wɔn nkɔ ayie wɔ akudɛ. Wɔn no adekudɛ na ne kwan sɛ nka wɔde no to mpam. Ɛna mekyerɛ sɛ amanne ne amammerɛ, sɛ wonim amanneɛ a, yɛnsɛe amanneɛ ɛna yɛntoto amammerɛ ase. Ɛnneɛ na hwan na Enti na bɛbu yɛbisa sɛ ɛdeɛn nti na mode ɔmanhene. anaasɛ ɛɛ kuro wura Berekum hene too hɔ abere a onim sɛ amanneɛ mu kwan mu no mpanyinfoɔ mu nim sɛ Ɛno na meka ɛnyɛ. sɛ ɛyɛ nkurɔfoɔ no na ɛyɛ mfomsoɔ. Na ɛwɔ sɛ da no nka wɔn sesa no sɛ nka by this week koraa nka ɛda bi biribiara nni hɔ saa. So na mekyerɛ no? Nti wɔn time no a wɔyɛ time no na ammoa. Nti nti sɛ dɔm a odi nokorɛ so wankɔ a ɔde anidie ma amammerɛ ne amanneɛ wa wankɔ a. Na ɛno na ɔno ɛno mmom na ɔgyina so kasa. Ne kasa a ɔkasa ɛnyɛ no na ɔgyina so kasa. Biribi nso bi ɔwɔ sɛ Ɔno bi sɛ wɔahinta no. ɔse Ah. Ɛyɛ wukuda a wontumi mma. Nti gye sɛ Yawa. Na ɛsɛ Yawa da deɛ, Otumfoɔ Ɔpemsoɔ na ɛba. Sɛ amanneɛ kwan so no, nim sɛ ɛyɛ wukudɛ. Ɔpemsoɔ na Yɛnkɔ ɛba. ayie. Ɔpemsoɔ ba bɛhwɛ wie a, obiara nhwɛ bio. Ɛna mekyerɛ sɛ, me, wo se memmra awukudɛ. Ɛna mema wayɛ sɛ adeɛ no a woreka akyerɛ me no, ɛnyɛ ne kwan so anaa? Nti na adekyee mɛba. Nti sɛ Nka ne na, bɔne sɛ, kwan sɛ, so sɛ sɛn? na sɛ ɔse Ɛɛ. ɔno na ɛbɛhyɛ no animuonyam deɛ a, adɛn na wa, wɔn dii kan kɔse no ayie, wantumi ankyerɛ because that area no wo na wɔ adɛn nti na wankyerɛ sɛ bi a ɛyɛ ɔkudaa nti bi a ɛyi no moyɛ no saa da no koraa ɛnyɛ yie. Sɛ ɔnyɛ abusua panyini. Abusua abusua biara wɔ nti ntiri. nti saa deɛ a na sɛ wɔn respect mmara a ɛwɔ hɔ dada amammerɛ a ɛwɔ hɔ no sɛ otumfoɔ no ɔba ne nkorɔ ɔde ne nkorɔfoɔ na ɛbɛbɛhwɛ the last day. Nti Wɔn me kɔ me deɛ ne sɛ wɔn kɔ me baabi deɛ a ne wɔn sɛ kɔ sɛ biara. otumfoɔ na ɛbɛba ade ne ama no ama anɔpa ano wamma ama no nso so ɔmma no n'amanneɛ ne amammerɛ amfa ammɛhyia yɛn wura Berekum hene Because sɛ ɛmma no wɔn ɛyɛ. pɛ asomdwie sɛ wɔn sɛ national security wɔn nyinaa wɔn yɛ very sensitive of what they are doing wɔn adwuma no wɔn yɛ no sɛ ɛnkɔfa basabasa biara mma nti baako mma koraa ɛno deɛ asomdwie bɛba asen sɛ wɔn nyinaa bɛba na wei ba a ɔno ɔte hɔ na wei aba sɛ na mekyerɛ no ɛnkɔfa ayi biara mma ɛna Oh. ɔno bɛyɛ n'adwene sɛ bi a ɔba koraa bi a wɔnsɔre otumfoɔ sɛ ɔba ɔsɛ obi asɔre. Wahu deɛ mekyerɛ no? Nti ɛnkɔfa asomdwoeɛ mma. Nti wamma koraa a, ɛyɛ simple, ɛno ano no. I see. Because deɛ ɔno ɔteɛ no, obiara ntumi ne no nyɛ pɛ. Ɔno deɛ ɔyɛ nyinaa no, Nka obiara nim sɛ. nka ntɔkwa bɛtumi asɔre. Biribi basabasa bɛtumi asere, asi. Saa. Yes. Ɛwɔ ɛ. Sɛdeɛ, sɛdeɛ ɔsi kasa wɔ hɔ yi kyerɛ koraa, obɛtumi, obɛtumi ama basabasa asi. Woyɛ sure? Yes. Nti woyɛ sure sɛ dɔm apɛ Nti sɛ ɔsɛ basabasa ɔde si? respect. Wopɛ sɛ, nti woyɛ sure sɛ ɛnwom a dɔm ayɛ yi, Na deɛ, ɔpɛ basabasa? na sɛdeɛ ɔyɛ yi deɛ, basabasa na ɔpɛ. Ɛnyɛ amanneɛ ne amammerɛ kwan so na Ɛnyɛ ɔkasa yi. amammerɛ kwan so a. Sii. Dabi, dabi, dabi. Sɛ wobɛhyɛ no animuonyam, Ɛɛ. anaasɛ wɔbɛyɛ hyɛ no animuonyam. Before no, ɔne wo na ɛwɔ hɔ. Sɛ yɛ nkugyankugya. So, ɔne wo na ɛwɔ hɔ firi dadaada no nyinaa. Wɔn de wɔn kɔ joinee Bronkyɛmpem a Nana Takyima hene saa mmerɛ no na ɛyɛɛ saa adeɛ. Papa Nana biribi, yɛfrɛ no Kwadwo biribi bi, Takyi Asesɛn. Ɔno n'ampere apɛn so na wɔn yɛɛ saa adeɛ no. Ɔde wɔn kɔ join 1935. Wɔn deɛ mekyerɛ no. A kyerɛ sɛ ɛnam sɛ ko a wɔbɛ ka wɔn hyɛɛ mu na wɔn yɛ nti wɔn yɛ wɔn sɛ wɔn sɛ wɔn abɛyɛ bonofoɔ awie. Wɔn ne mo atena. I see. But ɛduru baabi no ɔsɛ ɔyɛ dɛn ɔgye ne ho. Independent baeɛ ɔsɛ deɛ ɔmmɛhyɛ bono so afei bɛ ɔne sɛ ɔba Asante. 1955 koraa still wɔn na wɔn yɛ yi nti until sɛ 57 ɛno akyire no a wɔn kaeɛ no ɔnim sɛ ne wura ne Asanteman. Ɔno nso na ɛbɛkyekyere kuro no ɔno na ɛyɛɛ biribiara ɔno na ɛkɔfa wɔn baeɛ. Nti deɛn nti na ɔreyɛ biribi a ɔbɛma ɔhene bi a nyɛ ɔno na ɛkɔfaa no baeɛ na ɔne ne ba abɛyɛ dɛn? Abɛ abɛhyia na ɛkɔfa basabasayɛ aba? Daabi. Wɔn nim sɛ wɔn no wɔn nka. Seesei a Germanfoɔ no, weinom na arepresent Germanfoɔ o. Dɔmanfoɔ no na arepresent Germanfoɔ. A Germanfoɔ no ebi wɔ Ghana, ebi wɔ Cote d'Ivoire. So ɔnam kyerɛ no. Nti sɛ ɛbɛkɔ akɔfa biribi aba deɛ, ɛmmoa. Saa na ɛteɛ. Hmm. Ewiase no kɔ dwumadie no no o. Onua, wo nso so adwenkyerɛ ne sɛn? Wo nso bɛtumi aba mu aberɛ a wofrɛ 0244 84 0108, 0244 84 0108. Yɛnim sɛ amanneɛ ne amammerɛ kwan so no, Yawada na ɛyɛ yɛn Akanfoɔ yɛde kɔ ayie yɔ. Na ɛbaa no sɛn na Okudɛ a yɛnkɔ ayie na yɛfrɛ Dɔmahene sɛ ɔmmra ayie? Obusua, wo so asɛm yi sɛn? Dɔm ase nka ɔno ɔhyɛ ɛyɛ ɛɛ Berekum ɔhene no animuonyam. Wei kura wei kura mo Asɛm no asɛm asɛm no ɛdwuma mi nti ase o. Otumfoɔ bɛbɔ wɔn ka o. Ɔbɔ. Ɔbɛbɔ dɔ Berekumfoɔ ka. Sɛ sɛ nti. Saa awukudɛ na wɔn yɛ saa yi no. Awukudɛ. Ɔbɛbɔ wɔn ka ah o. Ɔbɛkyi ndedua. Ɔbɛkyi ndedua. Ɔbɛkyi wɔn dedua. Ebia na Dɔmahene deɛ ɔyɛ yɛ kasakasa nti na ebia ɔbɛbu n'ani agu so. Ɛsɛ sɛ ɔkye no dedua. Ee, wayɛ saa deɛ, ne kwan sɛ ɔyɛ. Ɛni mpanisɛm wɔ saa. Daabi, daabi, sɛ ɔyɛ saa yie no saa aku dɛ, anaasɛ Kwasi dɛ, ɛnyɛ saa. Hello, evening. Ɛyɛ kɛkyɛkyi ɔdɔrima. Yɛn kɔ. Mɛgye so. Hello. Yes sir. Ɛɛ, mepɛ sɛ papa no a ɔkasa hɔ no, ɛɛ, ɔte aseɛ sɛ ne history a ɔbɔ no nyinaa no, nokorɛ baako pɛ koraa nni mu. Sɛ onim amammerɛ a, nka ɔntena TV so nni saa torɔ no. Nti sɛ onim amammerɛ a, ɔngyae ahemfie na bɛnkyerɛ no amammerɛ. Mate. Mate. Ɛdi mi so ɛpon a, me nɔmba yɛ ni why, ɛna wa tɛste me hi, mɛfa aba ma mɛba ahemfie. Mepɛ sɛ meba dɔmaa, mepɛ sɛ mebɛhyia yɛ wura Agyema Badu. Agyema Badu, mpakyɛ ɔdaroma, nkwa so, mepɛ sɛ mebɛhyia, mente nneɛma bi ase. Ɛdeɛ nti na wokɔ wo, ɛyɛ se bra okudɛ. Abra ɛyɛ hello hello 0244 84 0108. Hello. Ti aba dwumadie so hello panyin kɛse yɛn kɔ. Mpatsɔ mma wa o. Yaa mɛgye so panyin kɛse. Ɛɛ ɔfrɛ me ɔbaatan ɔkyere abena nyaa kurom ma hene kyea me. Oh kɛtɛ kyea wo kɔ so. Mekasa fi nyaa kurom. Meda ase. Abena nyaa kurom. Yo ɔpanin yɛda mo ase mo program a mo yɛ ɛyɛ program papa paa. Na deɛ kakra a me ɛha me ne sɛ, Nana Dɔmahene ɔnni tumi nsen Asantehene. Ɛna sɛbe ɔnni nkuro a ɛdɔɔso sene Asantehene. Nti ɔntumi ne Asantehene nyɛ pɛ da. Twerɛsɛm sɛ akoa biara nni hɔ nom a ɔsene ne wura. Ɛno nti deɛ mpanimfoɔ no yɛɛ sɛ Madɔmahene mma no, ɛyɛ ne kwan so ano no, sɛbe yɛn wura ɔyɛ ɔhempɔn prɛko pɛ. Esiane sɛ sɛbe Ghana ha ɔhene bie nni hɔnom a n'ahendi kyɛn yɛn wura nti, momma yɛmfa nidie mma nea ɔsɛ fata sɛ yɛde anidie ma no sɛdeɛ Onyankopɔn asɛm ka no. Ɛno nti meda mo ase, Nyame nhyira mo nso ne mo ndwuma pa a moyɛ de boa Ghana man. Meda mo ase. Hello, hello, oh, Nana. Yes. Ɛne deɛ ɛne w'anim wadaroma Akanfoɔ, yɛn ne yɛn amammerɛ, ɛyɛ yɛ ɛyɛ da bɛn? Oh, yɛhwɛ mu a, eyi wɔ deɛ, yɛn Akanfoɔ no, yɛn amanne yɛn amammerɛ no, ɛyɛ ɛyɛ Yawoada. Na ɛna nka ɛyɛ a na yɛsie nananom. Mepadarima, adena yɛn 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 nkyirima yɛ aba yi, mom yɛn ko no ɛyɛ memere daa, na yɛn brɛ saa de no, na amanneɛ ne amammerɛ yɛto atwene. Mm, ɔpanin sɛ yɛse mmere sesa a, na ɛɛm nneɛma so sesa. Ei, Ɛsɛ sɛ sisi ɛyɛ nkyirima yi a wɔn aba sisi yɛ yi no. Enti nana. Woka kyerɛ wɔn sɛ bia yes. Enti mmerɛ sesa no nti yɛn nyinaa yɛnim sɛ sikadwa kofi ɛna yɛti hyɛ aseɛ. Ɛna mpagya me mu a, mɛnyɛ baabi a na kura me kofi kɛseɛ bi bɛma me baabi ada. Na mmerɛ sesa nti, wadaroma, na memfa ɛyɛ biribi mɛtena sikadwa kofi no ase sɛ sikadwa kofi nyɛ. Mepa kyɛw daabi ɛno deɛ ɛnyɛ yɛn saa. Enti amanne amammerɛ kwan so adɛn na wose mmorɔfo no sesa nti ɛnni mmorɔfo akyi na wɔyɛ yɛn wura ɔdaworoma ɔdaworoma wei deɛ wadi deɛ ne ani na mebusa wo asɛm yi oo adɛn nti na yɛawada yɛnsom ne yɛnhyɛ yɛn ne yɛn yɛnyɛ ayie ne buroni deɛ kyenkyenaa a mɛmene dɛ yɛɛ yi. Haa ɛdi o hɛn nanafoɔ mesrɛ wɔn adaworo mo na mo hia mo yee ka mesrɛ sɛ ka mo ba fidua mu yɛ ase ne yɛdi mpanyin nkɔmɔ yɛ yɛwura tete abakɔsɛm mu tete asɛm deɛ yɛn ntwontwerɛ o yɛsɛ amane ne amammerɛ ɛno ano no yɛnyi mfiri mu ɛno ano no hello hello ɔpanyin kɛsɛ odi ne ebi ɔkasa firi meda mo ase meda ase nso ɛɛ nana nana kyea me na de ne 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 deɛ ɛsi wɔ no 0244 84 0108 nso bɛtumi aba dwumadie so hello hello Hello. Yeah, maame, pàtó odi baabi ɔkasa firi. Hello. Maame, ɔwɔ mi, katakyi ɔbatampa, kasa ma mo a mi tie o. Good evening. Good evening. Mepɛ sɛ mehu sɛ dɔma ɛ Berekumhene ɔnyɛ bunu ni ɔhyɛ Asante ase anaa? Mebakyɛ ɔbɛte why? Ɛɛ foforɔ mmra so ɛ. Mepɛ sɛ mehu sɛ dɔma ɛ Berekumhene ɔnyɛ bunu ni ɔhyɛ Asante ase. Mebakyɛ mate wɔ ososo wo deɛ no no wasɛ no eyi wa no hello. Hello. Yes yes deɛ mebakyɛ odi ne baabi ɔka firi. Hello. Hello. Yes dear. Kasa ɔko a mi tie o. Ìbáṣọ ɛwɔ sɛ ahemfo no ɔmo nyinaa brɛ ɔmo ho ase. Hello. Ah, ɔmo brɛ wɔn ase fa deɛ ho, ɔmo nyɛ dɛn? Maame ntie wo ho. Ɔhene wa, ntie wo ho ate. Oh, munyini firi so na wo foforɔ mmra na wotie ne ho. 0244 84 0108. Hello. Hello. Yes dear, mpakyɛw me tie o ɛkɔ a. Mpakyɛw good evening. Good evening. Mpakyɛw. Mpakyɛw. Mpakyɛw ma wɔn so kakra wɔda roma. Mepakyɛw me de ma. Ɛgya yi ma mpakyɛw bɛn kɔɛ. Ah, mepakyɛw wada roma. Sɛbe ahemfo akɛseɛ mmienu na wɔn edi akoe na yɛne yɛn ho fɛ bɛyɛ dɛn? Yɛsrɛ, yɛsrɛ aman no mpanimfoɔ sɛ, sɛ wɔyɛ no ɛbɛyɛ yie a, nka wɔn nsiesie saa ahemfo mmienu yi nsɛm na sɛdeɛ ayɛ a wɔn si to ma no wɔn no ayɛ a na ɛnyɛ. Adeɛ yɛn nyinaa sɛ yɛn nyinaa yɛ akanfoɔ o. Yɛwura ɔpem sɛ ɔna di yɛn ni na akanfoɔ yɛn nyinaa ne ne mma ne yɛn. Akɔyɛ sɛ ɔho ɔho sɛ ɔho sɛ ade baako a ɛwɔ wiase mu ehu paa ne sɛ ɛɛ dua ho ne mmaradeɛ kɛse a na anhwɛ yie a na nketewa no wɔ hɔ a na mmara kɛse no na ebi ebi bubu so ba no mmura fi sɛ dua kɛse na emu nso na wɔn no mu asɛm no no aha nsuo no no so wote bɛ wia sɛ wobɛte dɛ pepa akyerɛ asɛ hello. Hello, mpakyɛw bɛfrɛ. Ɔyɔ sɛ. Bɛfrɛ me flo. Yɛfrɛ wo sɛ bɛbɛtwa ma wo ne sie. Florence. Florence, ah, the fluorescent bulb. Na mpapa na ɔta pɛ Florence. Oh, fluorescent bulb no, ɛsɛ tenten bi. Mpakyɛw, asɛ papa sɛ ɔkafia kuro na otumfoɔ ɛ. Bàtɛ bẹrẹ bíi wàdàrúmà. Mese. Nana baako bi sɛ ɔsɛ ɔkafia kuro na ɛdɔm fa ne dwuma otumfoɔ. Wonim sɛ Ghana they rule by ɛsɛ not by nti ɛsɛ mo ma. Ee, maame wadawura kɔ ne brɛ biom na ɔkasa ne twitwa si. Why? Fakyɛ me. Baabi ɔwɔ ne ne mu ame. Hello, yes sir. Good evening. Good evening, ɔpanyin. Ee, famous ka wo ana ɔpanyin ka ɔkyia ho kakraa bi maame a because MTN sɛ ɔyɛ ɔyɛ bɔ ka. Ɛɛ kufa no to ɔmo tax no nti ɛma ɔmo tete nnwoma so. Kyia ho kakraa bi maame. Oh, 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 oh. Ọpẹ yìí kẹsẹ̀ wàdàrọ̀ ma mi ti o. Evening sir. Asante Mate, mate, mate. Ɔsɛ Asante ɛɛ dɔ ɛɛ bru. Yes sir, ɔpɛ nyi yɛn kɔ. Mpatsɔ ɛna bɛnsi ɛsɛ fi nkran ba. Nkran sa. Mpakyɛw m'asɛm nyinaa ne sɛ, sɛ ntɔkwa si ɔman Ghana foɔ no yɛnhu ɔmo o, yɛn a yɛaka no na yɛbɛbrɛ bebree nti yɛsrɛ yɛn nuanom sɛ ɔmo nto ɔmo bo na yɛka chief a chief meaning ne sɛn na yɛka chief a meaning ne sɛn meda mo ase. Meda ase. Aha na mede afrɛfoɔ no bɛsi. Ɛhɛ, ɔpanyin. Hmm. Kyerɛ sɛ wohwɛ ɛyɛ temamufoɔ no anaasɛ ɛyɛ nananom no mma no a, asomdwoeɛ na ɛyɛ na yɛwɔ aseɛ no yɛhwehwɛ. Kyerɛ sɛ politicianfoɔ koraa ntumi mfa ntɔkwa mma ɔman mu ya. Seesei a ɔhene biara na ɔbɛtumi de ntɔkwa aba. Pɔ, dabi wotie kasa yi mu a, na sɛ ahemfoɔ no ara na ɛbɛsɔre ntɔkwa. Ɔhene bi a yɛaka mmaa mu ha deɛ ɔhene biara na ɔbɛtumi de ntɔkwa aba. Ɛne yɛnhwɛ adeɛ wɔ ha sei, yɛmfa mfiri ɛyɛ eh, last but two, ɔpanyini bisaa sɛ, yɛmbusa sɛ ɛyɛ Ɔberempɔn nko ara Otumfoɔ, yɛn Wura, ɔte kɔkɔɔ so, ɔpem soɔ, ɔne ɔhene a ɔbaa hɔ, anaasɛ ɔberempɔn bi ka ne ho a ɔbaa ɛyɛ Yawada no. Mɛ, ya, ɔte sɛ Yawada no. Dɔ, Berekum nkurotoɔ no yɛ nkono a wɔyɛ sub chiefs a kyerɛ sɛ wɔn wɔ soro, a nkuro nketenkete nyinaa hyɛ wɔn ase. Wɔn dehyeɛ na ɛda hɔ, adɛn nti na wɔn ba? Wɔn bɛba, ahemfo no bɛba. Ne so ba deɛ ne tena ɛna ne dua na deɛ ɛdeɛ ne dua na nkwaa deɛ ɔno so ɛnti meba mehu tapahene wɔ hɔ meboa mehu ɛyɛ mehu odwabehene wɔ hɔ mehu afigya mahene wɔ hɔ mehu ɔyɛ yasanto abahema ɔtu no tuo kyerɛ sɛ ogyina ako ano mehu wɔn nyinaa wɔ hɔ wɔn nyinaa yɛ berempɔhene anaa hemaa wɔn nyinaa baabi na berempɔ wei nko asɔre sɛ ɔba bi yɛ sɛ ɔno nko ɔde ɔma na ho nsɛm a wɔyɛ no sɛ ɛniamɔ ho nsɛm na wɔyɛ ɛniamɔ ho nsɛm ɛyɛ yɛ yɛ deɛ kɔ yɛ no no oh na sɛ wɔnyɛ tipɛ deɛ kɔ kyerɛ o akwamu no ankora mpa ɔde akwamu no nkɔ ɔnyɛ ne tipɛ no ɔnkora ɔnkasa saa ɛnyɛ ne ne tipɛ ne asantehene ne bi de sɛ ɛyɛ ɛyɛ tumi ɛyɛ by power ɛna ɔde kɔɛ buroni ba anyɛ wɔka sɛ yɛnyɛ yɛ memene da obi asɔre a ɔyɛ memene da ɛyɛ by power nti deɛ baabi a ne deɛ sɛ no fa ne deɛ to. Nti wɔse amammerɛ bɛn na mennim? Baabi a wokuro, w'asefoɔ nyinaa koraa firi ba koraa mennim wɔ ha, mɛtumi aka ma baabi a wokɔsiiɛ a wosan w'akyi baeɛ, mennim ne nyinaa. Wahu deɛ mekyerɛ no? Nti wɔse deɛ bɛn? Ɛna yɛnkɔ baako so, yɛka sɛ chief a, ɔno hwan? Chief yɛ ahemfo ahemfo, yɛbɛtumi aka sɛ sub chiefs, paramount chiefs, wɔn nyinaa yɛ chief. Sɛ na mekyerɛ no. Ɛna yɛwɔ dikuro, sɛ na mekyerɛ no. Yɛwɔ dikuro, dikuro no bɛhyɛ chief no ase. Nti wote sɛ bi sɛ bi a Manso hene, ɔno ɔyɛ chief, but ne ahemfo no a ɛwɔ n'ase nyinaa yɛ dikuro. Yɛwɔ Kumasi ha, ɛɛ Bantama hene ɔyɛ chief. Sɛ na mekyerɛ no. Yɛn a yɛkeka ho nyinaa yɛ adikuro. So obiara yɛ dikuro. Asante Kumasi mama yɛni ɔhene biara wɔ ha apart from Otumfoɔ. Wɔn a aka nyinaa yɛ dikuro. So na mekyerɛ no saa na ɛteɛ. Nti sɛ woyɛ ɔman hene a bi a wowɔ baabi. Ɛnne saa deɛ ɛbɛbɔ ɔbrempɔn. Na sɛ no ɛno apart from that no ɛna ɔhene ankasa no king no deɛ obi a wako akɔ akyire. Nti ɔdaroma wo na woyɛ king. Ɔbrempɔn ɛne yɛwura akonya no nso yɛbɛ ne dɛm. Ɔbrempɔn no yɛ ɔno ebi wɔ kora ɔyɛ ɔbrempɔn bɛt ɔno no deɛ no akɔyɛ te sɛ ɔnu manhen deɛ bɛt ɔyɛ brempɔn Yɛmfa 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 yɛwura mampɔnhene. Mampɔnhene yɛ manhene prɛko pɛ. So na ɔbrempɔn yɛ fi sɛ ebi sɛ otumfoɔ ɛɛ dɔte hene ɛne ɔno ma yɛkeka ka no saa ɛɛ obi te sɛ ɛɛ adoahene wɔn nso so deɛ wɔn nyinaa yɛ brempɔn. So na mekyerɛ no, wɔn yɛ aberempɔn, wɔn nyɛ man hene. Ahaa, na man hene deɛ ebi a nkurotoɔ nson kɔ na ɔyɛ man hene. Na ɔberempɔn no dwumadie ne sɛn? Ɔberempɔn no deɛ ɔno nso so bi a na dibere a na ɔwɔ, baabi a na ɔwɔ no bi a na ɔyɛ de ɔhene kɛseɛ. Na ɔbaa ebi a ɔnni kuro wɔ ha, nti ɛwɔ sɛ yɛbɔ no berempɔn. Oh, I see. So na mekyerɛ no, Okay. ne kuro no nnuru seven no korɔ no, nti ɔntumi mmɛyɛ man hene. So nti nti yɛbɔ no berempɔn. Na ɔyɛ kɛseɛ. Sɛ ɔno nkyɛn no, yɛn ato nso sei, sɛ yɛyɛ berempɔn, before no yɛyɛ bempɔn. Ɔhene bi no, yɛ hene no na ɔkɔyɛ nneɛma ho nsɛm sɛdeɛ ɛkeka kan biara, ɛna yɛbutu n'akonya wɔ manhyia. Seesei a yɛwɔ bantoma. Sɛ ɔno kyerɛ, yɛwɔ bantoma ɛna yɛne wɔn som, yɛn nua no no. Saa na Mmerɛ ɛteɛ. no yɛayɛ be, eh, ma Nti, mema wo 2 minutes na fa wo phone call na eh, deɛ ɔbɛka biara no, mfa ntoa so na yɛnkɔ nti Maame Adusa hɔ. ayie no a na wɔka papa no, sɛ mmorɔfo no baeɛ no, seesei a yɛyɛ biribi, akɔdane biribiara. Wɔn na ɛde wɔn mmara baeɛ, nti na ma yɛ shift kɔɔ Saturday. But woyɛ adwuma ebi a yie no yaw ada obi ansi wo kwan. Saa na ɛteɛ nti obiara nsesaa no. Ɛna baako nso so deɛ wɔse Berekum hene wɔhyɛ hwan ase Asantehene anaasɛ Berekum no ankasa yɛ Asantehene kuro ɛnyɛ Berekum hene ɛnyɛ Dɔmahene dea. Sɛ na mekyerɛ no ntɔkwa na ɔbɛka hyɛ wɔn so ɛno na meka sɛ yɛfrɛ no nkyimena ntam. Wɔne nsuo atrɛ nkuro akɛseɛ no wɔbɛto hyɛ wɔn so. Wɔne Germanfoɔ no firi Cote d'Ivoire ɛna ɛbɛto hyɛ wɔn so. Ɛno na wɔbɛyɛ ahantan wɔ a wɔde wɔn mpaboa sɛ wɔne Asantefoɔ bɛko. I see. Because saa tam no yɛ defeat Asante. Ne dɔm no dɔm no ahwete. Sɛ ɔnam kyerɛ no ɔnɔɔso bi ne ne ammunitions no asa ɛna ɔkɔto hyɛ wɔn so. Wɔn nyinaa so paako no bi. Nti sɛ wokɔto hyɛ wɔn so a ɔna ɔfa ɛna wɔn bɛdi wɔn so. Sɛ wɔn ntumi ma wɔn mmɛhyɛ wɔn mu. So Da sɛ neɛ nti saa ɛbɛtɔ na aso. ɛteɛ. Da Nti sɛ deɛ neɛ ɛtɔ wokeka so. no Wo nti number me no. number no yɛ 0244 0244 462 462 158 158 0244 0244 462 462 158. 158 ɛɛ ɛɛ ɛgye nyame kyɛ deɛ historian na ɔte ne nka no ɔsɛ ɛyɛ berekum yɛ asante dea ɛnyɛ dɔmaa dea ɛɛ nti ne yɛwura kɔkyerɛ ne di brɛ ne ne bɔbrɛ ne ne tumi sɛ ɔyɛ yɛwura baako pɛ n'akyi ne n'anim ɔyɛ mpɔn bi ne obiem aha yɛwura ɔdaroma katakyie nkwa so media ne kofi asubɔnten me na mebɛdi dwuma akyire yɛn ho kyia me hyɛ ne nso wɔde apɔmuden afiri Maame Adusa hɔ yɛba a yɛbɛtoa so na mekɔ a mekɔ Maame Adusa hɔ ɛɛ happy birthday ɛma ɛyɛ wura Louis Agyeman wowɔ ɛyɛ Turkey ɛne ɛyɛ Dubai mfimfini hɔ no aha kɛdɛkyi nkwa so nyame nhyira ɔno nso ɔnyɛ wɔ akoma so adeɛ nyinaa ma wo ɛyɛ Louis Agyeman wowɔ in between Turkey and ɛyɛ Dubai UAE mfimfini hɔ na na wowɔ edi wo dwuma ɛyɛ chief producer famous ɔsɛ ɔmɔ ɛyɛ awoda ah aha ɔmɔ awoda no ɛtiri nkwa so nyame nhyira wo yɛnkɔ ɔmmea dusa hɔ na yɛnkɔgye apɔmuden mmra uh, mimi di bafo ɛba ɛsɛ ɔtɔ yɛ so mfa nkyɛ me. Onyankopɔn akyɛ dɔkta akyɛdeɛ bi ama no nyarewa so tumi paa. Onipa mfiri nipa mu nyɛ biribi gye sɛ wode firi soro ama no nsa. M'Agya a ɔwɔ soro, mede w'asɔde yareɛ nyinaa tumi ahyɛ me nsa. Animuonyam nka Nyankopɔn biem, firi sɛ nea wayɛ wɔ Medimafo Herbal Clinic no ɛbo nnipa adwene ne nteaseɛ so. Yare a na yɛsuro sɛ stroke, diabetes, pressure, yare a wɔn nyinaa yɛ ntɛtea case. Gye sɛ deɛ ɔda fam wawuo. anaa yɛasie no na ɔbɛduru Medimafo a ɔnnya ayaresa. Medimafo Herbal Clinic sɛ ɔreto ne nsa afrɛ obi a ɔwɔ akyirikyiri ne bɛnkyɛeɛ sɛ afei deɛ agya ɛbɔ o, agya ɛbɔ o, wɔde branch no baako aba abɛka ho wɔ Accra, Pokuase, Mayera. Kyerɛ sɛ Mayera, wannya anyera. Mayera aba hann mu. Na meka kyerɛ ɔyarefoɔ biara sɛ ɔnka n'akoma nto ne yam na ɔmmɛpue mu, sɛ ɛyɛ Kumase, Abua, Kwagogo, sɛ ɛyɛ Accra, Pokuase, Mayera. Ɛha ne bea a yɛmfa poma mma ha nsan mfa nkɔ fie. Yɛntena hwee mu mma ha mfa hwee no nkɔ fie. Da bi a dɔkta ka asɛm bi sɛ, Ɔyarefoɔ a ɔrehwɛ meɛ, menhia wo gyedie. Deɛ mehia yɛ ɔyarefoɔ w'anammɔntuo sɛ wobɛtu anammɔn aduru Medimafo Herbal Clinic. Sɛ woduru ha na wo yareɛ no wose ɛnyɛ sika na wode yareɛ no resrɛsrɛ na sɛ wo nso wopɛ ayaresa paa asɔre anante deɛ a, Medimafo Herbal Clinic yɛ ɔyarefoɔ biara a wo dimafo ne ha yi ara. Bɛpiem wɔ Kumasi Abuakwa Agogo, Pokuase Accra Mayera na bra na Dɔkta Tam ɔmfa tam nto wo yareɛ so. Onyankopɔn ama ne nsa so. Da bi adeɛ a na ɛyɛ me ya a mekae a na medwene ho a ɛyɛ me ya ne sɛ nnipa bebree wɔ hɔ a wɔannya lucky. Lucky a wɔannya ne sɛ wɔanhu Dɔkta Tam da so ntɛm. Enti saa bere wɔawuwu ama yɛasie wɔn. Sɛ nka wɔtee dɔkta nka a, nka bi adanse a.